ena ene anopay 21st clinic the sciatica expert wonom atayechi ya de eba besom wadaroma 15 branches ena wabie biomema fa na nyina ntino eya na waje wonom mano na baby biara wo bia no watimi akwakwaje ayaresa sanso na sompa chede no egusua ya ekoso dofo akwanya nie opese nyankopon hiro obokwanto baby akwanie opeja akosi eye nkonkon so na wode udru empanyimfo animu a wadaroma akwanya no ne sa sompa chede fa ho bedom fa one media foundation enyanka eni nwisia ena ye drubro nyabremu a ye yesa de we se de ma wonom se beya obenya bibie die enya ntoma efranya atade ahye eno ntiamo anwa tentimantes na pasadin ena wa wadaroma fabrasika fam so a number ne 0598 559802 0598 559802 edi ebeba eye Blessed Foster anasethara one media busia afe yenhwe ne yenjebrani adaje ntie nsem ne mu nsem ansa na no Facebook no ye kai will say live ewo ho Sompa TV Ghana ana Sompa 93.1 YouTube ne Sompa TV www.sompaonline.com semni nyina da bedema ya bondo boade akogo ntino okosane mu anu wayi wodi akenkan tie bi e de free ho mo sonfo no pay eye me ohinere maame akua yeboa esia mabronya fensem no say ena esi etie America kranie ena Ghana ye dwane kwato a International Monetary Fund IMF for se baby adone de ye hia se wono beso ye mu abi afise sika sem na dani abanchi anase adane abutu ya ye pa ye ho krampa ye nheda enhu ye ho baby anu nti no wonom so akwa ye twetwafo ya ho hia bremu wo ho ekire wo amama nyina da obetimi akwa dwane de ato wonom na asanse o ma ye dwankwa bia na wonom so ti adehie so nti no Ghana ni so edru nanim no wonom esoye mu ama enkakran hye wo ho a wonom ene yegu kwan so ayeye sika no kra first trench no wonom dia ba aboa Ghana ma yen sika semu anahwehwe ase ewo amanse sika nim ne yenya nai kakra ede agina so na eno ena wonom de kokobo ede aba kire se ma Ghana yetirimu nya yede esanse ne ma hye kakra de ma yen wo se da bi ebasa niema besa gie gunte no yenhwe se yesika semu hyehyeye yetwo ho empejamu ena afenso ye niema na kwanso ni bremo no ye betimi ama eno aye yasem hia na yetimi ayo no sa efisase ye kase bia de aba no ene eno ano sese de agina yi a wanhwe ya wose eniema bechie butunte no sa niema miensa wonom de ama ye wom se aban sesan ya abade na so aban ya waba no ye dane bibia de ahye ne nsama yenhwe se beye na kwanso no ono so so bato ni mu a ehye bia wowo ede magana yesika sem ho empeja no obetimi ede atudwantem wose no na ebetimi aboa ama baby a yepese yedro ewo Ghana sikasem ehyehyeye ho no yebetimi edu wa bla wonom so mu akese na no etechire nyesa na ye ne hyehyeye ne so na enema ewo se ye no yanye de a enye obi ne kumantwi bo siako na epe na wiewo na odi ne ti ekoje akyerema wei ene eye kokobo ya efri IMF for ho eba ye kwa ye nim na ye remo ewo wenchi abato empesia sabusia nbonyamfo Alhaj Saidu Haruna wono ena na ye mrahye bedwane ni tia ye adehye na sato aba ede amanese ne mpuntu dwuma ahodo ya woye ede amampesua sofo no wonton kosoa na wonto aso esanse nipa ya de awosaye ye adwuma yesinso ni akatue nti no na adwuma paya woye ya no wonum ato aso ede amanese wono so nhwe emra na ometintim de aka no ema ase entim na panyin ede ensemu atudwa etrese wohwe ne ma ekoso ewo abato ni mu a na bibia eda na akwamfisa amafo no to abade ma no na eso eni nti wabai de wo hwe se na ni so ade hunu ye betimi ayebotae mapa ede ama empesua so ahodo a wono so tua wo ma no obetimi ayade abo wo mama setine mu pejan so etimi aye wonom edia Alhaj Saidu Haruna percentage of common fund for NPO. Okay, the percentage ever
in Nema magazine 4 years here, which is the idea many other support from maybe the government and other union, which I know so that the key idea them and so are the person makes and their community KG schools. We are open to say Nancy 190 this has 190 school ban to Zaro. Which might now 5, 6, 7 years and son of what you have for school. There's a education sector, which is a BFU. And all by friends say, is it now school and a tree? Therefore, say, being full. Say, local me and the school and a tree, that's all. A very Ewusia ni payati nken eye bwanchi abato mpesua so no ahebedwene ya woginem wo mra ahebedwem edima na dehye ewo mpesua ne so alaji say do haruna eni ni din na abato bedwa no so edensem bia ba betudwa wonsam a woka nyina no ne se wo hwe sesanye bi ya wo ye na agyinasie bi a wasi na nsen se empesua wodo bi ni tichu ewo epoye mantem wonom etam no ahebedwa aba kenkan no wonom etam de afri ho no mo de akwakopie mo ewo nkran ene police training centers ahodo ye wo ho ama enkenkan so no etimi asa babia so mo sa bekenkan ma no wa ablo mo keka bo mo foforo kire se baabi wo ho na empesua su bi wo ho a ene ma nhye dan koye na wɔkyerɛ sɛ wohwɛ nhyehyɛeɛ yɛ abato no wɔde ɛto ho na bibi etechima ɛwɔ epoye mantem fa abato anasa abato no ne nkenkanso ɛne ne nkekabom ne nyina nwanu nti ɛna ɛma no ɛbaasa no ka ya na nsɛnyada yɛra Jones yɛse do nketia titre ne demendi sɛ amanyɔkɔ ne kyerɛ sɛ bibi sa ɛkɔso anya de ɔbɛma kwan ama saa de na akɔso nya saa de ne ɔbɛkyerɛ mu ɛwɔ court asɛm dibia no akɔkɔgye tabo no injunction bi na watimi ɛde aba beto so no ɛna panyipa ya wono wɔyɛ panya bɛde akyire ɛwɔ EC bedwako ne mu Dr. Bosman Asari ɛna wɔkyerɛ sɛ wohwɛ abato no ho hyehyɛ mra yɛ deda ho constitutional instrument CI no 127 regulation 43 na ɛkyerɛ sɛ wo kenkan aba na WhatsApp agent bi amanyɔkɔ no wɔnom nipa bɛsɛ mienu ɛwɔ wɔ wɔse ne niema bi a ankoye wɔ hɔ saa no ɛno ne nam so asabre wasase gyina yɛ saa sɛ wɔ kenkan aba no biem yɛnkɔ na Dr. Bosman Asari abato no hyehyɛ ne bi ensɛm no yɛntie. When you look at CI 127 regulation 43 it specifies the procedure to follow. The 43 starts by saying that you should each candidate is supposed to have 2 agents for the collation when it comes to the parliamentary election. Very, very important. Then from there, it lists the procedures to be followed. What the commission has said very clearly is that in terms of our collation, all these processes were not followed. So literally, collation we expect to take place in some of these places, they actually didn't take place. And once what they did was inconsistent with EI 127 regulation 43, then the commission has the responsibility to ensure that all the things that were done which were not proper are corrected. For example, in one of the constituencies, I think it's either Okaikwe Central, the declaration was done per the CI. It talks about you put together all the polling station results for each of the polling stations and you do the collation. In that particular constituency, for example, if my memory serves is right, they have almost 141 polling stations. The declaration was done based on either 110 or 111. So literally about 30 polling stations results were not part of the na cheso kan kwempotem ho no seni abato no kenkan so ne bitimachie ba ho no no de aye susudua na se example de ama no hweso de na chese niema nhye dankoye no ntena ye wono masede se wo hwe na wode niema toto akwam sense ye de gyawa ne de aso no nti ena wo kyerɛ sɛ abato no kenkan bomu ene ne kenkan so no wosa aye biemu no na yekɔ yedimu a na yewremu ewo eye MPP wonom abato ntwodie ye ekɔ edema wonom no wɔn mpanyifo ne bi ahyase eba bonten so de mu nkyerɛkyerɛmu ene wɔnhwehwɛmu kakra ya waye bɛsɛ na wɔtweachi abato ne mu no ede etudwa egita hodie bɔfotene meche director of communications ede ma Dr. Mahmoud Baumia yɛra miracles aboaje wɔno so ena ɛkyerɛ sɛ wɔhwɛ sɛ ne aneema sikɔ ye na ankoye amfa ma wonom na bibia so ni ho ayesikwa
se bibie ankoka papa enye gredente no de ekoka abato ne mancho de ma wonum dodo na wo hwehwe mu a waye no ene se MPP achitafo anasa amanyoko ma ne dodo na wo ho a wonum ampie ankwankoto aba yentie nchirechire mu no enso so. We need to give the former president that credit. It's a big, you lose an election by 1 million and then you come back 8 years later, win by 1.6 million. That's a big deal. Personally, for him as a person, as a politician, a huge achievement. Write a book, post this presidency, this final term. I think it will be with some great pride, for him to put that together. And that recognition and that acknowledgement, I think nobody. There could be what John Mahama did right that ensured our people didn't come out. You understand? So let's not confuse the two. Indeed, the reason, one of the key reasons why this result is as it is per the data is because our people didn't turn out to vote. And that's fact. But they are not the same. Why the people didn't turn out to vote has its own reasons as well. But that doesn't take away, and Dr. Mahmoud Bawumia is not in any way saying that to take away the credit or to acknowledge the feat that His Excellency, you didn't do enough to be. Ebusia yera Dennis Miracles aboaje wono ene nkitamude obofotene de ma MPP yera Dr. Mahmoud Bawumia ene campaign team ahodo nyina no nana ehwe akasa ede ama wonom na yekọ ensemfoforo mu ana yenko nana akomia ho no soso kyerese defeat yekoma wonom ana se ntwode yekoma MPP amanyoko no ene wonom hu ni dadado wo mu hu ye papa na wo hwe be se fibro ni mu anase wagefo abosomi ni mu wonom data bi anase survey bi ya wonom eye no a na kyese ba betodwa se yade a yewura mahama wadi yewura Mahmoud Bawumia nim be se 10% ekokran se wadi ani mu na no mu warehemu se bia wonom betimi asabo achi e na kyese we se nyina ekoso ne ntino dia yewura mahama edi nkunim wa abato ni mama yewura Dr. Mahmoud Bawumia so edi ntwo no we enhyeda nya no wanwa pi. The research that we did, and we're doing month research, pointed to it. It's just the extent of it that we couldn't get. But it was pointing to it right from day one. In fact, the research that we did around February showed us that John Mahama, in terms of the presidential, was leading by nearly 10 points. Okay. Yes. And then as we came, the campaign got underway and heated up. It kept reducing. And as of September, October, we knew that it had narrowed to a point where we had a good chance. 1 point? No, two. Okay. I mean, in February, March, it was about 10. It was leading us by about 10 percentage points, which is quite alarming. But by September, October, it had come down to about 2. And so we're very confident. We're very confident. There was a new momentum because of those. So we knew that there was a lot of apathy, a lot of Nana komia wono ena na ye vice chairman de ma yera Dr. Mahmoud Bawumia ne campaign team no ena wode nsemi so ema ye no ye bekoye ni mansa na ne yenkwankwaja yasa wo 21st clinic the sciatica expert for chain sciatica yade no esro efri usisi achi entini yes ahono nefa usiremu wo to ase wo befa usiremu na afa wanantu akwasi wonamro mu ho no eno eyaw no ene ye kan se sciatica no wodi ene baabi akwaduru bia no menho empopo emeho soro no enka wonto danfo ni kyeremo 15 branches ayabie wo man mafa na nyina da ne ntwo da ne ntwodo so ne kwaje ayasa efefri won chen na ose yen kan cho se machine treatment ye bi wo ho afidie koko dam we yen tonfom ye de wo hyem sene yade bia hinta wo nipaduan mu bia no ebekwa akotwe no aba na yetimi de eno waso ye bidro kan ena eye no na yetimi de to ase amaun eno echi no massaging ekoso wo de onkwaje ayasa krakọ komiemia wo mpomu obodi no se de besi aye ono besa boso miensa na ese flexibility no ene ahodwo no eda so wo ho mesre wo laboratory test bia pese wo ye ana scan service bia pese odo ho hyem no me pacho kọ ho na yenye emfama yade enka ye bia fi wuti so kopem borra no yetu ase fibroid ene awo ho nsem a mesre fedru ho boso miensa pepepe nyankopon adom te no won so ye fru na ba beba betom eye 0540 311 311 0540 311 311 and a 0249
311 311 0249 311 311 Sciatica expert your 21st clinic ebusia here overseas Safa radio nchen ho eno wo Kumasi ase oboase council quarters sunyane ye Bentichi hospital first gate no hwe ni mo pe na abehu yen baby a ATM afidie ni sie no ana asa wo de wani kire mu won kranzan so a children's park no nchen ho pe na abehu yen miamia ne dɔso fa banam de ma wo no na efre Sompa chede eguso aya ekoso kabese na kakra bi na akwawie na so enya nkwawie ye mpacho ena no adaso wom enu bese na wotwe ntam de na bia ye wie ntintuam ni ka wonya mfa wo de ma ya fabra na yenya niema ndodo nchema kunafo nwisia ene enyanka na won so wadidie ene won hyem won frem no bronya yi mu no entimi enya ahomekama won kra entimi mra won ho emo na wo anase bia wo de no ayeti na pa sardine tentimate sanwa pacho fabra nyankopon be shraw sanso na ntoma ne ntade mpaboa ye beje na yada wase ne nyankopon shraw ebusia bobodin awode no betimi en mobile money ehia pa faba we say 0598 559802 0598 559802 and 0241 272990 0241 272990 Dear Beba a Blessed Foster and I said 1 million Yankopon show and 7 so ya soon na udi be abba. Yet so and some so Sompa TV soon no pano siabrem casiano and na yade so mono Sompa 93.1 FM Sompa 98.9 and Sompa 90.7 no e de twego efa ho ye kwa yanim no ne de ni kiremu ewo oboase na arahosem bi esi ewo bogobri empotem ho garage bi a nipa bi eye wedding ni bi ewo ho ma ya nom so na de bi no wonum gas wi sabo ni bi ekopa ye ma oye ne ye de aba na busua eye arahosem nipa ba ko nam so etina nanom ewo nsie do ma foforo so dodo na no premu oden ena wonum so eprepra wadansini trodo ya na wogina ho hu ne na ekoso nyina no wato emu nsem no enkra edemane yen ye chiro ne na me ko ye dwuma oga bi na me bai ti me dem bag si o chiro se me ba other side o na be tade o na ti we do adam ti ane se bibia blast imo be obi na ogina akwa tade ya de bi be twitwa na nsa ho kwa ma ti me wona me ro so ko nti me ko ho no de e ma hu se me master na na ha na asa ati every one na e de ne force di work but no be da ho nipa be da ho no ma paper but ni nya kan form ni dey issue because they jana so dem no be adra no wadana ni asa nchi master na master this school we say the paper say the go through me here ba akoko I friend Alex me senior me na me di na chi we bi onto na me tima ka se we free na me di na ni hu se e jana na enya kese na I think e jana enya kese dun judgment ko ye wo boase municipal wonum se wonum ni fa tender ne bi formina na wonum kra bi free na agency fo nso de omo de ne beka ho na ahwe formina kwanfo pa da ho no mbetuto mu a se be 3 hours ansa na ombedo mba nso anche na nso san ye na chese omo bantem a enkare ho sem we se no ensi ntimpanyimfo nye na omo nhwe emwa se be yampo no mo obi na aseye a oba be siesia na so be ma won fofo obo ase nye kro ketwa na yakase ejesi ho na yenya fa tender emfa embra no ebusia kase no emu nsem no ne na yento aso ewo agokansie mu ensem Ghana Premier League match week 15 and ayede shase na ebusia vision enra da games yetoto dwa no wonom enso ene mediema ena edebo ene ko wie na vision atwa mediema kamiensa ama wonom atemu mienu ewo ho sama teset na fie ema House of Lions ebetwa na kabako wantimi anti Accra Lions nso na fie etwa kabako editia Nations FC na Lagos Citizens so wonom so egiedwa etina wonom aboboa no pe ema bechemfo enso ebetwa wonom a
wɔnom so ntimi antibi 2-0 ɛna kɔ so ɛwɔ hɔ san so ɛna Kara United for and Gold Stars for no kowie tipenko 1-1 inso atremman ene Dreams de no so kowie 1-1 Brekum Chelsea Golden City Park omote fie wo ho ema aduana fo Germano ene wonum ebekese ani obi antimi afa ball anto no yonko atena mu na Holy Stars for wonum ji omo ho ntre ha o Young Apostles omo chi wonum etwa wonum e kapole miensa ya wonum so antimi ansimu adabra kenne say ena match aka no ebesi akọ eye kotoko krobia refra sante kotoko metema kuma pemu apembeba wonom ene House of Folk never said that until the bones are rotten ena ede ebesi ani ewo honte no sa ena Ghana Premier League no emunsem no etie yemfa ya ni kiremu ewo EPL ni mu enu ada Arsenal ne Everton ede boani a wo bia entimi anto atena ewo ho 0-0 ene ko wie Liverpool ni form dia no so no eko wie tipe ko 2-2 na Newcastle etne fie etwa Leicester City kapole enai wonom entimi ansimu adabraka Wolves ene Abzik for dia no so no eko wie Abzik for twa won me kamienu ema wotimu ba ko Nottingham Forest so etne fie etwa Aston Villa kamienu ema wotimu ba ko ewo ho ne match no say ena besi atodwa 2 p.m. exactly Brighton and Hove Albion so ebetne fie ato nsadia fra Crystal Palace ama wonom ediasia ni ewo ho sanso na Manchester City 4:30 wonom ne Manchester United de no ebetimi atodwa Chelsea the Blues 7 p.m. prompt wonom ne Brentford so ede behwehwe so Brekro na Southampton ene Tottenham Hotspur for de no so etodwa ochrenyame yaduma 8 p.m. Bournemouth ene West Ham de no ebetimi abaso na chese kakraya ewo EPL no no ena yede amamu no yenremu ewo La Liga week 18 no sania enema esitie no yefa emamo enuada Espanyol wonom ene Friday no kra ena wonom ehyasie Friday ni yade are Valladolid ene Valencia de no Valencia tenefie ma Valladolid for ekotwa wonom kaba ko wonom entimi ante nuada Espanyol no Sasuna de no soko wieti penko 0-0 ho Mallorca 2 Girona 1 Sevilla 1 Celta Vigo 0 Rayo Vallecano 3 Real Madrid so ete 3 ewo ho na chesesa na niema City ne senia games ne betotoja ewo mo no eni La Liga no Atletico Madrid 1 p.m. Womuni Getafe de no ebehhehye so Deportivo Alaves for de no so 3:15 exactly and na wonom ene Athletic Club de no so etodwa 5:30 Real Sociedad and Las Palmas de no enso ebeje edwa ama Villarreal 5:30 na no muni Betis de no so etodwa 8 p.m. exactly dia Barcelona ene Leganes de no so ebetodwa na chese La Liga ne mu so ensam no ena ebusia yede amamo na hasenom ena ebrebe makwan amano pano siambrem kase no ene akwakwa yakwasi ada 15 December no yede ni nyina da esie mame na be masafo kantan kase wono ene azuka media no social media handles no ena wo hwe etoto ne nyina wo ho ede ma yen sanso na fidie no fruma wo chinchim de ma yakoba ja sesempre bema ene Mr David ena wonom hwe Sompa TV MC aho ede ema ye Rosanti abo Benedict eyesemufo panyima ya nanu ase ni screen ya wo Sompa 98.9 ekwenya akwa bro no mobumpa ene wo chia minimum eto somo ewo ho osunyane ne bro mantem afei Sompa 90.7 so enkranza papa to systematic mo so esomo ewo ho apam dada ya chia papa ye ena Sompa 93.1 kase dem fo nyina so ye damu ase medidi wa hinire mame ekua yaboa esiama bro nya piaga Facebook do we ya ba maya na wase papa ye sanso ena agundia be Sharif ya da se blazer san 2 p.m. asante mampon onso ya da se papa se de nyame ase so amasumdwen so atodwa wa abato mo biba EA oboase onso ya da se ena kwadwa sempa furniture wese dum kuma se Filippo kwabre kasemu ya law bene wa munyina da ya da mo ase ya de ni nyina esi ase no papa atena se ye beje kasafidie de mo amano na ono so de nyame asemu a ede esene wo ne nufusu etimi